Muye juma. Na Anita, move on to me by Anita, so mammy. Yes, you want to say, hey, and Eddie Jai, Casade Kakra, hey, Eddie, what to say, Mama. Casade Kakra, so we, Pachai. It's your phone, I four. Anita said, the name catch him free and sem, not the swawe and sem. Yamia drum, ya pet diamond. Tinisika ni cramming 3,000. Ya kwa kuchia dine ka. Na me first can in sem. Pesa ochina. Mi kuchia. Na me no yini niema. Na okoden kama. Ti mu anamo yese na mu ano ni ade no. Bra Godwin. Na yese nka mo frɛ Mr. Godwin krama me. Utie me a Anita wa ha. Dan no okom. Ti said ye kan yese na dwuma sua ne niema no. Mma yenye na ye hunu kwan idea Anita be fa so ani free akwa wati nka ampa chose say me uni phone na re na wo mfrɛ no uni ne number no ne number say me nim ne number wo de wi a ibe hu kwan say scan ba de na wo ka kire Sompa Nkomo ya hwefo ne yetiefo ne adwumayefo ne wo maboa wo nyina ampa cho de make an say me srenya me hira de ma obia se be me baaye mama no kura anadi ni nyina mu o ma anhwe omo ede wodo ade adome na omotimi aya de fefese ya mamia nyame nhira obi bia na baabi a oyi free e bia Awurade nhye na nam na nyame nso nhira wo nso mo ne mama Mary ne masewa sofo mu nyina mo gina machi abesisa Awurade nhira mu bebre no nto mo nkonem yo mama Mary simasima untu ye bayi fo mama